Attention. Hey. Monsieur, tu es bon, nous sommes. Hé-tu-moi! Mami, aware na woko no. Mesrewo. Wonse wo ya gudie. Mempese obekwa koya de yobia makutwa bia beda ho. Wo ho se ne wo ho kama hwe wanantu asi wo. Mempese ne ma bia bekutitititi wo ho. Na wona ho abeye basa. Enti no. Ewo se mepesomfo ma wo beba besom wo. Ukru ne kra de fanasem kra to nchen. Na minumi enu ankasa yenye yadwene me person form na o mesomo wate me person obekọ ha ho o sori ada dasa enna ho adwuma na koye somfo ne ba ma ono na meye bibia wate na somfo ne ba no ukunu ketede ma na nsema ho na me ni nyina wonye nka ho yesa mi mu be me ya ye ketene de yen kakra ne se so wo ya na nka mi chuna de waka ne so ye obese ketene agina ne ho ma ne nsenwi na wo ni nyina mpie mfiri dan mu wo wate e ma ne nkwa nkwo hye ho nkwo sekete no e bia na be ma na ba be ma no e ba wo chanko wo hwe ya na ode na beto ketene so matuma me ma de sabi ebinom odwen papa no wadwen bone ebinom o enye wo mu nyina minim se wo kuro no so de se na ote no onye sa na emumu no eye binom enti wo se metufo so wo sa de ne ho matuma mami eni ade na wo ma Serwaa ne me nko he jamo ejime Serwaa okoye de wo fie ho no okoso mi he wo kuna ho eba wo medwane o ana wonim no AGUDE pa me ma Serwaa mesomo na ka wo kuna ho ba pe obeti so mo kekamu adan o ma hunu kwaku e wo fie ho hwe Serwaa nti wo gidi se wo papa yensesa no eye nwanwa oduruyefo na nkasa na no abra na me wo no me nkwa na me ko wo se me no obi na ko wo ye de a enka meka se wo sesa no me da na metimenu na me hu Serwaa na me yam hwehwe me eye nwanwa ya na se me hu funu enche wo beko Serwaa de wo da na wo ti wani pa nanim ye hu ti enche wo beko wate wo beko am asomdua ba ti ma me beko akopa ba wani mepe bia ma mepe somfo ni bia ma wate ama na be somo das mpese wo be ye hwe ko ye hwe ko didi ne da didi ana wada wa soda ye papa Share. Yeah, Badu, yeah, Badu, genga, Anhwere. Yeah. Oh, maniaji. AGUDE so ho ye. Asonya. Se bi anyone else or TV or Papa bibi o. Bibi handa o. Na madaro mana so to say. Se ho ya AGUDE. Mire, meu. Ai, vai me mami. E não, vou cair. Sao. AGUDE, facha mwati. Eu papa. Madi dama. Makai nchi kakra. Aso. Na ni nyina mu na AGUDE. Ne fa ne de mo wi. Awade no ani de mo wi. Ba ko a eka ho a de ntimi mpie ha. Ende se AGUDE ene be bada na Nkrumah ma hu de mechiri. Ene o ka se mpie kra e be bada timi. Dabi. Aso me hu yo. Wo se wo hu. Dabi, amuna.
Emunu ase Yesu. Aso. Mo wari yi mi nya ni ma me hwe mo. Na se da bi e ya chia. Yo se mbe sam na me hwe se de ho sitie. We nanti se ni. Na jese me papa besra ye. E dey na wo keke. Ade. O papa besra se na me o dem papa. Oh, me nye papa na so me ka mojem de. No, se me ka cho se me papa pe ma asem. Me ka so pe ma asem. Oh. O ma ha nyina na o ti mo ntino se ye wale nyina papa ma ha da. So me ka se ja wo beba. No, ma wo ti we. Asa me ma ha se mo di mi hu nkomo asi. Se me ka cho se me papa de se ni na nu kura o ma me fi se wo besra me. Tabi. Na on te ne ho ase o ma ye nyina. On se na afu mu. O da tu fa na de o de be ye. Agudie. Aso. Ye tie ne se ye ne mu akasa bibre ma ware mu bra mo ware ye no. Enso mpanyin se amfo na kire ne nto aso. Entibi ma ha enko wa bra sebi me nkasa nkire me mai mienu ese de me ma fa ne se won so ye me ba. So ati ase. Ai. Ese won so am ba preko. Asewo de ne nso odoni e kansa akoma pa me wo ma oni ti se de me ma me ba Nkrumah na. De tie ne se Papa so na o chere. Nkrumah. Papa de. Se yo ye nyam won. Yo ye nyam won. Ye friends e Agudie. Serwaa. Se me ba ne ye bibi sa na tenase. Ewiase ti mpanyin se no. Se wo obi fra na dwo Nkrumah bra ya yetimi dama ne yeye no. Sa kosi ahomache be no nan ne fa ko no numa. Sa nipa no ye wo sa bre na sa ebre ne ho na ochumu tan wakono wo so. O de ka. Wakono wo soro. Aha. Ka so twini mu tan wo de ka. Da bi ntisa. Oka makono. Akona ye de furu ba ana akona ye de furu be ma. Aha. Enkase o papa de mate. Enkase o papa de me company se ya wumi ja. What you say? Ochumu tan na me be ye wo no anadwudum yenu. Na ni wo no. Afi makono no what you say? Nti na akona no wo soro. Nti o peja akona no wo de ba me so. Ni nyane. O jana gbahin. Jira ne pa ho. Eh. Ai. Kaso papa de ni me hwe pa. Me hwe pa. Nkoma de nyina me hwe pa. Aha. Ti do beka bia nti opa he. Ti. Mama nchiro ayibi. Aso ye. Me kwa wa kan be chire si a de si atia si pa de. Me hwe pa. Ese pani bo fia ye. Ni na mu no. Agronko a. Ge hia me pa meka ade asori. Awade ye odo asem. Ifru twedi ampo kwambase ya do. Ade bia nso ifru twedi ampo bia nso obonefo na ni nye hu. Mesawu. Momfo dontra. Awade mu ntokwa. Nanso awade mu ntokwa hiedem. Awade mu ntokwa ye mo. Uba watrashe. Sebi aboa kwasia ena wuni sei wusi sei ena sebi oba fon na be ma fon debi atra munya duru sape atra ware mu ntokwa mesamo awade mu ntokwa me wura ade a oye die wa anyi ne me mpesa efina kronya me sa bi me wura ade a oye die ma ne sa hu enu anu no enu kra no mentimo asketu abi na beba no anadwo no na mu die sie ni mamuni ade a chia ti misremu a me besori munti na sopem misremu a hwenna obi a mo obi na hwenna obi nso ani obi atem ehia me pa sanse eno ade awade guba pan no abon
Who be a mini will be a wonderful beer. A defunti. What did a kutuku? A shen near fool, not obey, so dear who do not see no bend them. Did you call you ma? When you saw bad Bessie from no channel. No credit, Miss say, about cotton one of my last mastery. Papa. No credit, Miss so bad, say cotton one of my. I didn't hear. A beach, let me say. Someone said, Papa, to my part, I don't remember the good recover free room, but no watch out. Oh, there be 1 chair, 1 pin pint. Debbie, and my mom not to buy. And they say, I you could took him the beer near to Twanoma. Ah, one behind. My bon, Debbie may be so a good year. My friend say, Mon fancy her. Eti, Madame, say, be in her. Me pejam I saw the old class so was that's why in check. Oh, chubby bra now who ya ye. Aha. We see end the manti. Papa, Miss why I did be brave. Papa, yeah, that was a pa na say the kind who boom so onya yemu. There be a foot to near Atlantic. If you are sending parties about the Egypt, so when could say a beshi. Nti uguso ukusakusa na yesa se e mama ba mu ye ho o da bi uguso a no ato aso abo kakra akofo se benya enyina so na etimi dia koyanim ye da so pa Agude me ti o me pejam mu Papa aso konofo massive aso paye o dance aso de shekonkro Adomah Papa we dey eni me ho kani e be ka se do wase me ana me trima em kasra na se ase me hu papa wa ha na isa em se bia wabamo bu wo me ho dabi na enso ene no ame ho sampa otamechi na me da se so de maye ba prekope me Oduma nkuman shraw pia otwedi amponya kese pia ototrobo nsu ntani nsu pa no enu so no ma kwatente ahodi mu mai twedi wadama das eya tai besrai metaba o yire yewo no yewo na wia ya busa wuni se bia o yewo na mini ho na se de usisire wonim tie no me ebre wu obia no minim aha yewo anadwo a utsanya be dwamanfo oh no credit me kan Afia. Hey! Badu ya papa bi. Hey! Oh, mami to. Yeah, Badu. Miriam, fuck when you're trance. Hey! Hey. Me hunu sumpo. Badu. Miriam. Now what is say? Na to me. Obi be so many. Hey! Na so me won ye menua, I had ye breo. Aja de me gu ani ye. Hey. Say jamba wanya banchi bi. Aja me. Wo wie kura nka me di bi. Na me ne den safia na me gu so ne se wo de abepie me so yi. Yenye ne ntama na aja. Menua bi. Na ba bi ofiri ai. Menua. Bia me firi na wakan. Se kama anko kura ankeye. Sa? How? Abrabo ne mi ku. Nim se mai obi boni o. Meti hei mi kukura. Na ahwe agu. Metale na awai. Yanko besie. Wakwasa beti wachi. Kinkan. Menua. Woni penua. Kafra. Oh, we dey no hu yanka utra wo baby. Na ne ekura yemu so de wakwasa abai so de ne wadom wo. Wo mu mi kura mo pensa maka dada. Na wakwasa aba. Ene ensam de o benya bi aka. Oh, na oto waduane ne yenie. Aba. Na wasem de. Na kura yemu ti wani tua. Wo kura yemu no firi na akoye. Wonnim ade dada wo kura yemu. Ese wakwasa abai de ne hey.
Eni kwadu na akwasa be ne nam ho no. Aw woni panu akafra wate. Eni. They say they wa be ya wa ha die. Eja. Asase wa pe kakra ma me wate. Da ma san abehwe se. Oba de be ye ma duma ma ne ma afa. Na say de menim de meye biu. Oh na me no. Eno kra de enye oduma nkoma den. Ewiase de me nua emane ha wate. Ewiase onipa nya wahwe ase no wawie ye. Wahwe ase kra obesa sori. Why? Minim se be ye wie. Enka achi ma wate. Be ye wie. Ejina misi ya me ma omode me ne ma kofi a. Ko so ba be hwehwe wo nua. Aw. Oh me nua. Akwa na se nkura no mo wai. Agudie ne Serwaa. Oh, agudie de oba de adawro ma. Wanya bemma muwa bemma papa bi amana so ni mo. No mo ase. Na Serwaa. Oh, oda so teme so. E ma me no amani di sa. Ese ne wa se ne ma me kwadu. Ah, makwa abesi. Okura de obeya sen no. Serwaa. Ho! Oh, ni nua keto ye nya wale papa ko ene wote hase otete asasa ene wadane sensam ene osama base sa akwa agudie de me se meteso na masori poi ei me bei na ho brase ye ene adibuo na ko benya kum papa ware na so sayire se de me se wo mukata nua ni nyina na se ye fampa bonta na chi ne ense na nanom se won konsa ama na yi se wa nya no kwadu me say eni ensida ye mo na Serwaa wotimi nya me ba ne da nua ampa ye ma Serwaa na se de be ya na nanom be ye ono nso adom na ono nso atimi anya aware ni bi kwadu me ko ba Serwaa ho pa ye e ma me ye metwa kuwa hu hwe me nche me yem kom nya botere fa me ye frunto o e ma me ba Serwaa na Serwaa ye wodia omunyina ye wodia sero ye mo na nanom pa ye se de be ya ono nso bi nya bi akọ se me wunu ya me call ya amasa bai ya ahomete sem o se ma bai wa wo sem na me san be didi e ba sa anya fe so se bia ne se wo ye we ye o o ba nya woni da so sense mi ma na me se hin na me ko unu anya no nti o be ka Serwaa ho a che se mo betra me so unu anya no o aden ana ba yimi ama oh mi yi wa ma say we ni pani se ba ya de o nye Serwaa mami fife biebra ugusu chadam hwede ye watch there ya bumi hwede ye watch there e be ka se hwan abo wo kwa tu ni akobu wana eti ehina bi si wona esuo ni mu tu hu ye mama me ho dudu mi o na me ya me ya be ka se nem ya bumi be ka se ya shede twitwa me na eni obutu ye ni ya hwe wonya ho e baifo wotu so fa so pa ne de Serwaa e kire me fa to awo so wonu ya ketewa atimi akwawade paste wotimi tiri so se ya se wo dia wo bebele bi abo wo mi hu dia wo ye wo fia ha me to me na me fa dia si mi tin ko se to na efa me na be no ni di efa jale wa hu mami me nka se kunsu me wona me na dudu me wona me na ye me ya ona be ye wo ya tinya botere kakra me hu tutu me kakra me ko sensu na begum me nya botere ko si da be woto woni chase wo dia o mo bra hwese wonu ya ketewa atimi akwaware eti wo dia wuti hoi wo mo mpa ye sre na nanom ni oduma nkoma se ne oso benya wade pani bi akọ e na wote na ase hyehye dan mu ka tira me se eye kakra obeko eye kakra bre ben mami wo de nya botere mami me nya botere ko bia me no kasa mami na de me chiri ben e twa me mpoa na ka me feni twa mpoa na ka me bia na de ne twa me mpoa waware ye esere sori ko pekunu gware na sori fere beto e ma me hon toy ne ma bre wate me wo ba wi asese wo so kwane bre me kakra na me ntafere mami nya hwe wate eye bibi cha abe adwuma adwuma be che me beche na nso enka ho
So ne say wa de bia ho mesra wo ye ba panyini ti ya nya ne ho abotre mama ka nya ne ho abotre pa ka bi mama wai usu jajimi no na ye ba panyini hunu se wo ye ba panyini se wa ye sa atne fia ye bote ene akwadworo ne asoden ama ye se wunu nya wale pa wokọ na so da so te ha na da bia mama me akasa na odu nu yi twampo odu nu yi twampo obi a hye ble kura no o ma me ontimi nyu hye ble mfiri wo se mama ya me bo paye mia mintimi nkorhwem enkope bema ene ne metena ise bema na bema na so ebi nyamma ya me che otwe dia mpon se ebi mmla na nka me ho ntom na me kura me bre wo fia ni ma me sori da bia wo osi me so en na kowari mia mintimi enkofa bema no ise bema na bema na so yate me nya kwa ehu de me ye oh mama che na beche enso enka ho ene beche cha ho se wuni mu a che na beche so enka ho e beche aka ho wate pebre bi bo fata fa film so kwa na me nya mama na se wudum me mia na madom asam ka no me be ne wom no me be ne wom anya wa na asa beche cheche ena me se beche aka ho madom film so kwa na me nya kwa ya nya abotre menua konsuo no encho na be ye de wo se ye ma no wote mama mate akwa we wo ha me o ba ndai o ha me pa isro na wo hote sei me ho ye menua na wo so ai ya me adom menua me mu akonya we de menua akunya ye ma ba fie di se ba bi e betima gina di nkomo anope de nya boni bia ja kan bepe body sini bi na makọ ye ne ba Anhwere di mi ko super akra ma mi wan twa meka ade so a chen sese me ne akra didi etu me ni so a wa ni mi na esi oni panua che say enne so kra de mi ne hwi wo fia ho enne wo de wa hwe me jai ho hwe ni ho enne de mi di kra ede asembe kwa ni oni panua wo ne bebe ene ne ebe ye ne say asase na wo ne meka ho asem no ne mame mpe asase ketua bi ma wo ho na wo so hyase eye so adwuma se ne enche no ban ne beba oso benya bi ene abofra na di mate fi se ne de ma me de mi di kura bo me ne mate wa kan sa mate ntini me tum di kana ma sa ko hese ma me na wo de me kana ba se sa de anopa di mi hu de meye ma ye basa pa o de nye basa minim se bi wo aka de be ma mi ti nye basa ade oni panua na ade mate mate menua jo ti misra kra no ye nya no ho abote menua mate o de sa kula we